Exodus Tia Diasa Na yo aduhwam hye buchia oku na fayo ne tentene nye basafa biako na ne teterete enso nye basafa biako na enye ehinanan na ne sorokro nye basafa mienu na ne men enso ntuetue mu ara na fasika ma pedro eso ne eho ne men no ho hia na yo sika hankra twa ho hia na yo eho sika nka mienu wo ne hankra no ase wo na fanu na onfa empoma nrowura mu na wode asoa na fa oku sene empoma no na drodra ho sika na fasi ntwamu tama e wa adanse adaka no ho no anim wo mpata adwa esi adanse no so no anim de meni wo behia ho no Aaron enhyeso aduhwam daa anopa osiesie nkania no a onhye aduhwam no na se Aaron de nkania no sisi so anwumra a onhye aduhwam no eye daa aduhwam a onhye no Awurade anim mo awon toatoa so nyina mu mo nhye so aduhwam foforo biara ohye afode ana aduane afode na mo nhwie ahwesa enso mu so na daa afrinhye mu preko na Aaron fa bone ho mpata afode mu gya no bi mpata wo ne men no so daa afi onpata wo so preko mo awon toatoa so nyina mu eye akonkron ni mu ade konkron ma Awurade na Awurade ka kyerɛ Moses se wubu Israel for ano hwehwɛ won dodo a won kan yi mu no won nyina emfa won kra mpata ade ma Awurade na se okan won a o yade bi ama won mu de womanie obiara a wokan no fra dodo a wokan won no mu no emma betebna fa se kronkron bia betebna no tie betebla bia kon ye gila adwu betebna fa se Awurade maso aforebodie obiara a wadi imfi aduonu ni echira a wokan no fra dodo a wokan won no mu no emfa emmaso aforebodie yi ima Awurade se wodi maso aforebodie no rema Awurade de apata amamukra odi 4 inch so na ohiani enso enti dwetebla fa no so na jeje mpata sika no Israelfo no nse na fama ehia ntomadan no musum no na enya Israelfo no enkaye Awurade anim na omfa mpata mamukra na Awurade ka kyerɛ Moses fa yawa yokuduo enso anase enso ye yawa na wadware mu na fasi ehia ntomadan no ne aforibuchia no entem na gum nsuo na Aaron ne ma emfa hohoro won ensa ne won nan ho se orekohyene ehia ntomadan no mu a omfa nsuo hohoro won ho na wonwu anase orebeben aforibuchia no abesum abebo ogya afode ama Awurade a onhohoro won sa ne won nan ho na wonwu na enye da atromuade ma won ono ni nasefo won awon toatoa so nyina mu na Awurade ka kyerɛ Moses won so fanuhwam atitiri kroba ne nwitebna ahanum ni dipapo hwenhwem saafa ahanu aduonum ni metri hwenhwem ahanu aduonum ni beru nua hwenhwem ahanum kronkron bia dwitebna so ni ngudua enwosusutu abiako na fa yesra ngo kronkron adufra a wafra no adufra fo nyansan mu na enye sra ngo kronkron na fa sra ehia ntomadan no ne adanse adaka no ne epono no ne ehon no ma no nyinaa ne kane adua no ne ehon no ma no ne aduhwam hye buchia no ne ohye aforibuchia no ne ehon no ma nyinaa ne kuduo no ne ntase no ho na dwira ho ma no nya akronkron ni mu ade kronkron obiara a woka no nya kronkron nasra Aaron ne ma no ho ye won kronkron na woni mi asofo na ka kire Israelfo se yenye sra ngo kronkron ma me mo awon toatoa so nyina mu onhwie ngo onipa honam so na mo nsusu nnyo bia etise eno eye kronkron enya kronkron ma mo obiara a obefra bia etise eno anase odi bi beka ohoho no obetwa no afiri ni memu atwene na Awurade ka kyerɛ Moses fanuhwam aneni duro ni nwurahwam ni prekese hwenhwam ni ohwam fufuo gyinegyine onsusu ni nyina ape na fa ye aduhwam a ohye
Edufrafo nyansa nso edufra a waposa eye gyenegyene ne kronkron na si bi fikofiko na fa bi si adanse no anim ehyiaye ntomadan no mu die meni wo be hyia no enye mo akronkron ni mu ade kronkron na eduhwam a worebeyo yi mu nsususu enyu bi imfa enye wo kronkron ma Awurade obiara a obeyo bia etise enu enhwi ahwene obetwa no afri ni memu atwene